Ɛyɛ sɛ wonim sɛ CAF areject Baba Yara. CAF areject Baba Yara ɔne fam soɔ no. Yɛareject, yɛse wei ɛnyɛ eligible to host CAF competition. Nti Baba Yara, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Africa na ɔrekɔbɔ no, yɛde ne rekɔ Nkran. Fa Asante Regional Minister to soma me. Fa no to soma me. Ɔno na ɛda so no. Dr. Frank Amoakohene. Doctor wei, Nana Pinkra asɛm no esiw so na akɔ akɔduru the office of the president. Ɔka kyerɛ because wo no, wo na wogyina mu wɔ Asanteman mu ɛde ma the president. Anaa anyɛ saa? Ayi, wogyina mu wɔ Asanteman mu de ma president nti no, woyɛ Asante Regional Minister. Nti yɛde asɛm no to anim a na de kɔ na wakɔka. Woba no, woka sɛ wobɛka Asanteman yɛ bom. Wo nti woyɛ Asante first. Ɛfa artist bebrebe ɛde promote nneɛma bi a ɛde kɔ ɛfrɛ sɛ nsuo yi ɛyi Lake Bosomtwe, ɛma nneɛma bi kɔ ɛkɔ sisi ma kakoso mu nka esiri fa ama mu dwane yi. Nti ne nyinaa no, wɔyɛ awie ɛyɛ Asante first no, sɛ eduru sɛ yɛba abɛto aba a, yɛnhwɛ hɔ. Yɛno no yɛmfa ho kora. Asante first no ne Unity Festival na mudidi ne deɛ, ɛno deɛ nka yɛ kootu koraa. Deɛ nya yɛ no yɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ Kumase wɔn bɛnya wɔn Kɔtɔkɔ n'ahwɛ ɛwɔ Kumase Asanteman mu ɛna hia. Sɛsie yɛ Asantefoɔ ne Kɔtɔkɔ Confederation Cup no, for the past 3 years Kɔtɔkɔ ntumi nkɔ Africa, even over 3 years koraa na sɛ ne Kɔtɔkɔ ntumi akɔbɔ Confederation Cup a osi yɛmfa nkɔ Nkran wabere Baba Yara si hɔ ne nyinaa sɛ renovate Baba Yara, yɛayɛ no basaa. Asante Regional Minister, wonya sika wode akɔyɛ festival. Asantefoɔ kyɛ sɛ mɛka tribe bɛn na ɛwɔ Ghana ha a wɔde festival akyɛn Asante? Wɔsan no foforɔ bɛka ho, akɔ invest artists ahodoɔ, actors ahodoɔ, actresses a wɔde wɔn ba yɛ nya asɛm ketewa, ɛna sika wonya yɛ ade bɛboa Kɔtɔkɔ no, wode akɔ akɔyɛ festival. Ɛnɛ yi Baba Yara ɛnqualify to host na sɛ ne CAF competition ntina wɔn sɛ Kɔtɔkɔ moving ne games no from Kumasi. Wɔn sɛ Kumasi no akɔyɛ baabi a ebesi ɔne bɔ no ebesi in the center of the country. Wɔn baabi a Nkran wɔ na Nkran wɔ aseɛ paa, nti sɛ wofiri mu no na wokɔ a, kwan ne wa. Wofiri Northern Region na wokɔ a, kwan ne wa. Wofiri sɛn Western wokɔ a, kwan ne wa. But sɛ wɔn wofiri Western na ade na wokɔ Asante a, kwan ne nwa saa. Nti no nti na sɛ game ba Kumasi a, yɛhwɛ paa no because ɔno ɔnwa asɛ abɛhyɛ mfimfini, nti no wefiri a wefiri ne yɛbɛhyia ne yɛahwɛ ne yɛkɔ yɛ baabi from Sunyani to Kumasi sɛn 40 ana 50, enuru 100 Ghana, wahu 50 Ghana enuru. Imagine sɛ ɔrekɔ Nkran yɛ sɛn 140, nti nkɔm na anaka wabɔ nya asɛm ketewa. Nti imagine sɛ wobɛyi Kɔtɔkɔ ɛde no akɔ Nkran, ɛmmoa. Nti wei yɛ mmoa a ɛdi kan, Nana Pinkra mmoa no ɔka no deɛ ɛdi kan no. Nti Asante Regional Minister, ma no nto His Excellency John Dramani Mahama sɛ Baba Yara Stadium ɔwɔ sɛ renovate ansa na prelims na ahyɛ aseɛ. Kɔtɔkɔ wɔ sɛ ɔbɔ ne prelims no wɔ Kumase. By all means, ɔwɔ sɛ ɔbɔ no wɔ ha. Ɔmpush ne anese no adwuma no, ɔwɔ sɛ ɔmo yɛ. The sports minister, Honourable Kofi Adams, push anese no, make sure anese boss yɛ wɔn mpɔfo, push boys no. Ɔwɔ sɛ renovate Baba Yara wie. Ɛmmoa no deɛ ɛdi kan no, ayi ɔsɛ mo mmoa ɔmo na Africa na ɔmbɔ because sɛ biribiara ne go sars wɔn nsu atɛmɔ ntumi bɔ Africa na ɔbɔ home ɛwɔ Accra, supporter ni hɔ. Ayi obi ahu ɔne FC Constantine ɔbɛhyɛ no ha 2-0, ɔkɔ supporter ni hɔ, obie ni hɔ a ɔsupport team no. Ɛna ɔto hɔ ɔkɔ kɔduru Algeria, supporters yi na abutu. Afei ne yɛn gye ne pram na wakɔgye ne wotowoto no de abɛtena ase, ɔkɔgye ne wotowoto. Nti hyehyɛ no, Nana Pinkra mmoa na ɔhwehwɛ no, number one ɛyɛ Baba Yara. Ɔhun deɛ Baba Yara si teɛ. Accra Sports Stadium no kɔ ɛyɛ eligible to pay no, yɛ sɔsɔ mu firi ba yɛ fa to so na obi awe because ɔno kɔ a wɔn hwɛ Accra Sports Stadium nie wei kura wotu sɛ CAF firi ba yɛ because fa Benjamin Mbaka Stadium to soma mi. Saa stadium wei CAF reject yɛ. Benjamin Mbaka Stadium, Simba Stadium na fa to soma mi, CAF reject. Hwɛ ba hwɛ hwɛ Accra Sports Stadium, hwɛ de wei si teɛ. Accra Sports Stadium ni o, yɛgye atum sɛ yɛmbɛbɔ no wɔ ha, but yɛanye Baba Yara ntum. Yɛgye tum sɛ because Baba Yara renovation yɛnyɛ yi nti nti nyi ntum. Wei wotum sɛ Accra Sports nkɔmɔ favour yɛ because Benjamin Mbaka Stadium na yɛ reject no na de compare Mbaka Stadium no na de compare Baba Yara a, wotum sɛ anaasɛ ɔmo de compare Accra Sports, ɔno yɛ papa kyɛn Accra Sports Stadium. Ɛno kɔ yɛ supporter ɛtuma nsuo nhwɛ wo saa. Yɛn mpanyinfoɔ no bebree, wohwɛ baabi a kaa Ano ɛden. Ah, nti ɛwɔ ho. Andorɔte woyi secret o. Yes. Benjamin Barker Stadium na ɛfa nso a wohwɛ no. Ɛnie, wei yɛ reject yɛ. Nine Stadium yɛ reject yɛ last year. Pitch ne nyɛ nti yɛ reject. But Accra Sports Stadium yɛagye atum. Ayi, yɛagye atum. Sɛ no me mpanyinfoɔ wɔ soro hɔ na sɛ ɔmo deɛ no bi ni hɔ. Accra Sports Stadium so yɛagye atum, ayi, ɛna ɛda hɔ no yɛagye atum. Fa ɛnɛ yɛ stadiums nyinaa sɛe. Fa Cape Coast to so, wowie a fa Tamale to so, post post yɛ stadiums no ma yɛne yɛnim nkɔmmɔ ne nyinaa sɛe. Ɛyɛ mmoa a ɛdi kan no, wate aseɛ? Because sɛ ne yi Baba Yala wayɛ ne yie a, wei yɛ Cape Coast Stadium, Chinafoɔ na ɛbɛsi de maa yɛ. Yɛfɛ ɛnɛ ɔkɔ abasa wode yɛ hwɛ nyɛ yie. Ɛnɛ wode bɔ ɔmo si wɛhunu fɛ paa. Yɛtu ani tɛsi so, Black Stars bɔ, Black Queens bɔ, Black Satellite, mmabaawa nketewa baabiaa ha yi na ɔmo te. Ɛnɛ yi ayɛ basaa, wokɔ a wode ahwɛ nyɛ yie, ntumi wɔ si biribiaa. Ɛdeɛ yɛ ne sɛ wɔnhwɛ yi a yɛde in Ghana Premier League kɛt nankasa koraa bɛ reject sɛ ɛnyɛ nti ɔma ne mmɔ because ɛnyɛ. Fa Tamale deɛ no to so basa. Tamale nie deɛ Tamale ayɛ si hɔ, Tamale Sports Stadium, stadium kɛkɛ sɛ ɛyɛ yɛ ne Benjamin Baaka mo nyɛ pɛ. Wei yasa no yɛyɛ ne basaa, wode yɛ hwɛ yɛ yɛ ntumi fa wɔ so. Wei stadium fɛfɛɛfɛ kama, obi yɛ wei renovate ama na yɛ fɛ. Wode mɛba ayi deɛ no so, ɔmɔ ɛɛ ɛɛ Amahora deɛ no so na mbɛdi mu nkɔmɔ. Fɛ Essipon, Essipon deɛ kora deɛ, hwɛ Essipon. Ɛ Ghana yɛ mɔbɔ o. Wei yɛ Essipon, Essipon Stadium. Wei yɛ si wie yɛ no na ɛsɔ nkanea gwan. 2008 ɛ ɛ ɛ Ghana yɛbɔ game wɔ ha yi na ɛsɔ nkanea na dwo fɛfɛɛfɛ kama. Ɛnɛ hwɛ deɛ stadium na yɛ. Ɛnyɛ under ɛɛ ɛ former President Nana Addo Dankwa Akufo na ɛyi finance minister ka kyerɛ sɛ aka 3% ma wie no. Wei wotu sɛ wei aka 172% ansa na ɔma wie. Wei yɛ stadium a wɔn sɛ ɛka 3% na ɔma wie. Bibia sɛyi ɛwɔ park ne so, bibia. Fa Amahoro Stadium di kan, fa baabi a tam ntokwa si wɔ Rwanda no. Amahoro Stadium, ntokwa si wɔ Rwanda na wɔn ma refugees, wɔn a ntokwa no wɔn ayɛ affected ne kɔkɔ tena hɔ no. Fa to wɔn ahwɛ deɛ stadium no yɛɛyɛ na yɛwie a yɛbɛhwɛ nnɛ yi sɛdeɛ Amahoro Stadium Paul Kagame ayɛ no ɛwɔ Rwanda. We are telling you, the government ni sɛ kwan a momfa so a mommoa Kotɔkɔ sikasɛm de mo de bɛhyɛm, na mmom deɛ di kan koraa sɛ moadi kan koraa ha wɔn dada sɛ yɛyi ɔmo hɔ mu no de aba Akra. Yɛ stadium ti ne nyinaa sɛe, team ne qualify a wɔntumi mmɔ ne game wɔ ne fie, agye sɛ ɔmu bi kɔ baabi. Yɛyɛ baako pɛ, ɛno koraa no yɛ consideration. Hwɛ Essipon paa, Kofoɔ nti Kofoɔ to wɔ nsu mɛ ɛsɛ sɛ Kofoɔ ho osu o. Hwɛ Amahoro Stadium, ntokwa si wɔ Rwanda nie o. Ɛde ma ɔmo sɛ mo nkɔ nkɔtena because sisi a ntokwa no asi mo bɛ fie a ɛbɛbɔ mo ɛ mo nya mbɛwu nti mo nti ɛyɛ na na ɔmo tete. For the current state of Amahoro, wɔn mo ebi ɔmo deda sɛ yɛ ntokwa asi wɔ Rwanda. Ɔmo ko ɛn ɔmo pɛ post nti ɔmo ko ambulance nyinaa esisi hɔ no. Ɔmo ko apirafoɔ ne adeakyɛ nyinaa na ɔmo gugu mɛ. Fa the current state of ɔno esi hɔ no. This is the current state of Amahoro Stadium a ɔwɔ Rwanda under Paul Kagame. Pitch na ɛsan da ho no, wei yɛ duatuani kakra wɔ hɔ, wopɛ nkwaraa bɔɔlo bi a wokɔbɔ no hɔ. Wei yɛ Amahoro deɛ esi ho hɔ no. Wei yɛ Amahoro Stadium anadwo nie. Stadium na ɔmo de refugees ne deda hɔ no, wode abusua mo nkɔ mpɛ mɛnya kranka producer fa ba etu anafɔ wei to a ebɛtuma wɔ so World Cup ɔmo yɛ yɛ ntokɔ ɔmo kun yɛ. How many years nie Ghana ntokɔ esi ada yɛ kun yɛ? How many years nie? Ɛnso still yɛntumi yɛ yɛn ho hwee. Wei wuni nsɛ wei 5% pɛ ɛna foreigners na ɛyɛ yɛ, 95% ɛyɛ Rwanda for facilities ɛna Rwanda workers ɔmo develop. Paul Kagame adaworoma, the government of Ghana, ɔwɔ sɛ mo sɔrɔ na mo boa yɛ clubs no. Ɛnɛ wɔn invest sika in their league. APR tìmí ba Ghana ha yi bɛfa Kɔtɔkɔ best player Richmond Lamptey na ɔde ne kɔ na wɔtwa ne ka yie. Hwɛ stadium no, hwɛ difference no. Mmerɛ bi atwa na ɔmo kɔ no, ɛnɛ stadium no nie ɛto hɔ na de sɛ ɛnyɛnyɛnyɛ wotu sɛ yɛ sinke debi a yɛ sinke kɔ fam. Stadium no nie sɛ na teɛ. Hwɛ o, mmerɛ bi atwa na ɔmo kɔ no, ntokɔ asi yɛ ko nti no wɔsɛ mo nkɔ tena stadium hɔ nsɛn no yɛn no aduane nyinaa so yɛ sɛ yɛ sisi bɔkyia. Me se, oh, wɔn bɛhyɛ yɛn asɛn deɛ. Ɛnɛ wɔn hyɛ si wɔn bɛhyɛ. Wura bokyia na wɔn asisi no wɔ hɔ no, wɔn asisi bokyia ne hwɛ stadium ne fɛ. Fɛfɛɛfɛ kama, Paul Kagame ayɛ. Ɛɛ fa ɛyi Simba, ɛɛ Tanzania president ɔyɛ ɔbaa maame no. Simba ɛkɔ akɔbɔ CAF Champions League no. Ɔno ɔhan private jet de ma mo sɛ mo ne ɛɛ ɛ Confederation Cup final. Ɔsɛ mo ngye na mo ne RS Berkane nkɔnkɔbɔ na mo nkɔnkɔhyɛ wɔn mmla. Ɔbaa o. Simba pre ayi eh, Tanzania president yɛfrɛ no Dr. Samia Suluhu Hassan. Ɔno ɔhan private jet ma mo sɛ monkɔ sɛdeɛ bɛyɛ a mommɔ trɔtrɔ because sɛ momfa public plane a mobɛbɔ trɔtrɔ. Nti momfa private jet montu mfiri Tanzania straight to Morocco. Mo ne Arab Kani nkɔtwe momfa nkɔ winter so paa. Ɛwɔ hɔ moba yɛte yɛn ho wɔ ha yi. Because ɔboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a team no nkɔduru na wafeel comfortable na watumi no akɔ akɔbɔ na ɔno na compete. Ɔmo a ɔmo league no mu ayɛ dɛ. League no nti Tanzaniafoɔ no ba Africa na ɔmo no yɛ compete. Maame no na ɛda so no. Ɔbɔ adwuma. Independence Day, ɔmo de budget buy us no. Ɔsi dabi ɛyɛ Independence Day na wobɔbɔ ka bebrebe sɛ wo ka sɛ wohwɛ yɛ medi agorɔ. Yɛmfa si school dan na yɛma yɛhwehwɛ ma ne yɛ. Yɛmfa nkɔfa Kimpaluta. Wagya sɛ Sunyani ni stadium a yɛni abere a yɛpɛ stadium wɔ Sunyani ha yi na yɛtumi ma kyɛ sɛ abɔnten yɛ street a ɛkɔmba ne anaasɛ link two big countries wɔ Africa yɛablocki no akɔfa Kimpaluta ɛne SS foɔ nkɔdaa. Mennim deɛ yɛ promote deɛ because wo a wotumi fa hɔ anadwo no hwɛ nkɔdaa no sɛdeɛ ebi mu yɛ no wɔ abɔnten akɔ wɔ mo we no wɔ abɔnten a dressing SS ni akɔdaa o, JHS ni akɔdaa wei na yɛ promote o. Yɛgya yɛ stadium si na ama no asɛe ɛna yɛde yɛ Kimpaluta yi. Yɛnka sɛ mfa Kimpaluta o, but ɛyɛ deɛ bi a yɛyɛ deɛ sɛ wie ne yɛyɛ deɛ fata. Wata sɛ yɛnya sika ɛde asisi stadiums deɛ develop ɔman no. Saa deɛ yɛ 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 meka kyerɛ sɛ develop ɔman once. Wata sɛ saa deɛ wei yɛmfa develop ɔman. Hwɛ Sunyani Coronation Park hayi hayi na ɔkɔ bɔɔ final no. Ɔno bɔɔ no, ɔbɔɔ competition, ɔbɔɔ ne tournament no ha na ɔbɔ bɔɔ no fa. Hwɛ ɛna esi wɔ Sunyani Coronation Park. Wɔn Sunyani Coronation Park, but ɔde esi kɛtwitwi deɛ de akɔfa ate sɛ bɛpɛ fɔm yɛ anadwo na yɛsɛ fɔm koraa no mɛdeda wɔ abɔnten rɔfɔ bɔsa wokɔ nsa wi a na amanfoɔ no no abɔnten ne tan. Hwɛ Coronation Park paa. Hɛ anti wei na ɔno abo no kɔkyɛn ɔhwɛ bi. Ɔhwɛ bi, ɔno nso ɔba bɛhwɛ bi. Ɛbɛhwɛ bi. Ɛnɛ hwɛ Rwanda president wɔn stadium wɔ fa Kigali, Kigali Arena to so ma mi. Kigali Arena fa to so fɛfɛɛfɛ kama kama. Kigali Arena fɛfɛɛfɛ kama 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 ɛna wɔn asi ɛde ama Rwanda. Hwɛ Coronation Park, hwɛ Coronation Park ɛna ɛda so no. Yɛnyɛ sika haya bɔfo akɔbɔ Premier League no haya. Coronation Park na ɛda so no. Mɛsɛ awerɛho nso asɛn sere. Hwɛ, hwɛ Kigali. Wei yɛ wɔ Rwanda. Wei yɛ multi purpose stadium. Hwɛ, mede inside ne bi sɛnde o, baabi a wɔbɔ NBA basketball ne ade ade. Wei hwɛ inside ni. Rwanda, Rwanda Paul Kagame yako awie n'ano ada ɔwɔ nie. O developing country no, ɔnɛ ɔno ne asena asign contract visit. Dabi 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 dabi. Yɛ deɛ no million yasɛn no. Ghana yɛ timi $58 million ne yɛde tu amana ne yɛ kɔ yɛ anim. Kɔtɔkɔfoɔ hia mmoa. We have to invest in Kɔtɔkɔ. Nana de 15 billion ama mo sɛ mo nfa nto press. Ɔmo atɔ awie aka so ɔmo bɛkɔ aba. Wei yɛ government no mu adwuma. They are going to represent Ghana. Sɛ Kɔtɔkɔ tumi kɔ kɔbɔ final na otumi gye a, yɛ slot no bi ba bɛka ho. Ɔmo pump into Black Stars no, ɛsɛ ɔmo kyɛm. Na ɔmo de bi ba yɛ clubs no mu. Ɛwɔ yɛ clubs no. Yes, na Tanzania team bɛfa yɛ best player. Ɛwɔ ɛyɛ Ghana, wobɛtumi invest in those big clubs no na aboa ma ɛyɛ de league no atumi akɔ soro. Imagine sɛ Rwanda Paul Kagame atumi de sika ahyɛ league no mu ama APR no tumi ba na waba the big club in Ghana, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, na Kɔtɔkɔ best player a yakɔ Black Stars aba na wabɛfa no na ɔde no kɔ. And wohwɛ the amount a salary a ɔgye a ɔfeel comfortable. Obi kɔ Tanzania ba waka kyerɛ so sɛ Ghana de yɛ mo league. Tanzania o. But Ethiopia wɔ Ethiopia. $2,000 ɛwɔ Ethiopia deɛ, ɔnyɛ koraa no. Yɛ deɛ ɔgye pa, ɔgye 1,000 Ghana bi koraa, ɔyɛ ntua ɔka koraa press. Oh, na nyɛ yɛ ni Ghana ha na yɛ Ghana team owner bi bɛka kyerɛ sɛ ɔne ne players ne wɛni a wɛni bonus yɛ kodu ayi ɛɛ Owura Dɔnfɛ kan, Owura Dɔnfɛ, Young Apostles. Imagine player ɔbɔ Premier League wa winning game, ɔwinning ne winning bonus yɛ kodu ne yɛ de ama no wadi na ɔkɔ ayi. Wei nyinaa yɛ adeɛ ɔsɛ mo hwɛ yɛn ɔsɛ kɔlɔkɔ ɔnsɛ yɛ bɔbɔ President Cup no, mo aba, mo bɛgye dwa, mo so mo hype ɔmo, ɔmo bɔbɔ ama no ayɛ fɛ. Ɔmo bɔ, ɔmo bɔ ma no yɛ fɛ. Ɔmo bɔ akɔtɔkɔ na ase bɔ President Cup na ase, ɔmo abɔ ama mo. Just the time akɔlɔkɔ kɔ Africa, the government need to sponsor. Yɛn pɛ 100,000 Ghana cedis, yɛn pɛ 200,000, 500,000 esua. Yɛ pɛ over $1 million ɛde ɛma team biara. $1 million ɛnyɛ possible. Ɛnyɛ possible wɔ Ghana ha yi. Ɛmfa. Wobɛnya $58 million de atu amena. Oh, dabi, dabi, ɛmfa. $58 million nyɛ na yɛde tu amena. Amena koraa no, swimming pool a Yɛma Kɔtɔkɔ $1 million swimming pool a yɛn invest $58 million na ɛnyɛ hygienic wɔn hwɛ in Ghana nkwa na ebi hwɛ Coronation Park a yɛde to so paa wɔ ha yi. Kɔtɔkɔ enya over $1 million ɔwɔ sɛ ɛde ma no because yɛtumi kɔ Black Stars ɛɛ hwɛ Coronation Park, ah. Awerɛho. Mese wonim sɛ yɛkɔ World Cup 2022. Black Stars management committee, one person 100 ɛde $100,000. US dollars. Na kɔkɔba Africa na ma no $1 million a, wayɛ dɛ. And then time kura na dollar no yɛ 17. 17. Rate a na yɛ 170 billion. Billion. Old currency. Imagine sɛ nti kɔkɔkɔbɔ Africa na ma no $1 million a, wayɛ adeɛ, wonya adeɛ bɛgye sɛ ɔsɛ yɛbɔ aba so saa. And one un sɛ Kɔtɔkɔ, I think sɛ the last time a clubs na ɛkɔ no, I believe sɛ ɔmo ma obi a $150,000. One hundred ɛnu ɛnso ɛnso. Mun sɛ ana baako fo agye hundred thousand the dollars. Previous government. 150 no ɛbɛ so hu na wo na fɔ akɔ Morocco no kura kasa na bɛbɔ. Final ni ni ana wei nya. We ni we waa hwɛ park so, Coronation Park waa hwɛ o, aba adeɛ to no Coronation Park ni abusa mo hwɛ. Yɛde sika ni nyinaa yɛ yɛsi yɛfrɛ ne sɛ Sunyani Unity Festival, ɛna yɛ yɛ King Paluta abɛ perform nti yɛ park ni nie. Nti mpanyinfoɔ no nkeka wɔn ho, the MP sɛ wɔ Sunyani minister. Debi ameka sɛ this is what we need. Sunyani hia stadium. Yes, yɛ hia regional stadium. Capital, yɛ ni stadium eho Bono Bono stadium ni yɛ yi Black Stars aba ha bɛbɔ bɔɔda. Nhwɛ the stands no atutu. That's the reason pitch why ne a nyɛ. So wofa Sunyani yɛ youth na ɔmo Sunyani 90% akoma di foreign sports. Yes, ɛn deɛ. Locally ɔmo mpɛ. Even nye Sunyani kura, the whole The whole country. Ghana, because Ghana wɛ adeɛ bi obi bɔ so bɔɔlo wei yɛ yɛ bɔ so Women Premier League ne yɛ bɔ no wɔ wei so o. And o Yɛ- yɛbɔ telecast division one, live a division two wɔ wei sɛ so. o bɔ bose na o telecast live a, obi ani hɔ bɛ Bɔɔlo ɛ attract obi wo a wo kura deɛ, wo camera no kura. Ɛnyɛ adeɛ ɛbɛ attract obi ma ma na bɛ wura mu kura sɛ no kura ɛn pere wei wie na tɛ so se dendenden okoduro aburokyire bo so ɔmɔ hwee ne asan nana ba. Nsɛ oduru aburokyire ɔbɔ one two three ana ne saa na kɔtɔ aburokyire bi deɛ ne da so nti yɛde bɔɔl no fa fam a, ne nan na ɔne kan sɛ so de bɛ si ɔno wa pagya ɔne aba sɛ sɛ ɔka sɛ Black Meteors foɔ ɛkɔ ɛyɛ Morocco. Morocco. Ɔmo sɛ pitch no ɔmo kɔ bɔɔl so na ɔmo ntumi mmɔ pitch Ɔmo no sɛ so ɛmmerɛ Because dodo. so ɛmmerɛ ba Ghana ha deɛ no so ɛdi nti ɔmo kɔ na ɛyɛ nkɔwea so sɛ yi nti no minister ha wɔn wei a wɔho ɛyɛ a ɔwɔ sɛ yɛwɔ MPs ni bi ɛwɔ Ghana ha a mo nye ntum sɛ mo no yɛ test mo, especially Honourable Sayed ne Millicent. Because mo no Sunyanifoɔ choice, yɛn nyinaa yɛ ni Sunyanifoɔ choice wɔ Ghana ha. Nti mo mmienu, they are trying as ɔmo ayɛ fed up, so let's go and try them and see sɛ ɔmo deɛ yɛde yɛ Nana Addo in 2016 ebi na ɔmo de yɛ Sayid ne Millicent ɛwɔ so sɛ wobɛyɛ festivals na ma Coronation Park yɛ sɛ a, ɔmo bɛto aba atia wo. Ɔn deɛ ɔmo bɛto akyi. Ayi, nti yɛ ɔnneɛma yie. Because Ma yɛhia yɛnworo biribi. stadium, yɛhia market, a lot of yɛ things yɛ na yɛ yɛhia. nyɛ bebree nyɛ nyɛ kim ɛnyansa. Sɛ football no bɛtumi akɔ so because yɛ clubs a ɛwɔ Sunyani no, nneɛma nkɔ yie. Deɛ yɛnya no asa no deɛ nka ho asa no koraa de nka etwa toɔ koraa. Yɛ N sɛ ɛndeɛ yɛ wɔ ɛno deɛ nhyɛ da ehia deɛ ehia de n sɛ ɛ yɛwɔ ade a ehia. Ɔsɛ a wɔsɛ woyɛ boɔ kuro no wɔatua no market bi a maamefoɔ eti okoduro nsuo tɔ a wɔn atɛkyɛ nko a na wɔn nyinaa akyi na wo invest sika anyhow. Yɛ nneɛma yie nya saa ɛnkyɛ o 2028 ne ba. Oh, na 28 na maka akyerɛ no ɛwɔ ano ha yɛ sɛdeɛ nkyɛ. Jesuanfoɔ de yɛ wa ɔba power no saa na wɔn de yɛ Nana Addo in 2016 ɔba power no in 2022. N sɛ 2020 aba no mu kyɛɛ ɛkala ti bi N sɛ nkontui Ghana 2024 wɔn animguaseɛ. Electorate ne ɛyɛ matured, ontumi ndeceive yɛ. Dabi. Yɛbɛto aba based on deɛ yɛhu, yɛkɔ deɛ yɛwura mu. Nti ɛsɛ mpanyinfoɔ no ɔmo keka ɔmo ho na billions ɔmo tumi ɛyɛ Ghana yie. Nanso yɛka wie, yɛkɔ. Kɔtɔkɔ hia mmoa, Bibiani Gold Stars hia mmoa. Ɔmo hia mmoa paa. Over $1 million awɔ sɛ ɔkɔ obi afotuo mu na ɔde kɔ Africa. Ɔkɔ na nso oduro no mu na nso a momfo bi nsa nka ho. Ɔmo hia sika. Africa yɛ sika na ɔntumi mmɔ nkɔduru final. Kɔtɔkɔ so ɔde ma wɔnnuru final, yɛbɛgye sika yoo. Nti wokɔ no wɔnnuru, ɛyɛ so muduru final. Yɛsɔre no, adwuma di aka no atoa so atumi nso ɛde ama wo. Sports update no ɛna de bɛto dwa ɛde ma wo no. Anwummerɛ no nso yɛbɛsan atena ase na yɛde update ahodoɔ no asan gu fam Asan ba. ɛde ama wo. Ancelotti, yɛkɔ billions last week. Mɛkyia yɛn viewers nyinaa ne listeners nyinaa sɛ Nyame nka wo biribia ho na biribia ɛyɛ, and Real Madrid fans nyinaa, ɛnna yɛwɔ a big match, nti mɛkyia ɔmo nyinaa. Ashraf Kim bebree mu ɔne yɛ Don Carlo Ancelotti ɛna wate ne nka no. Yɛnkyɛ obia na yɛma obi aba so sɛ anɔpa yi nso no wote ase a ɔmu no tare best sports station nso ɔwiase afa no nyinaa. Yɛnhyɛ anwummerɛ no nso kɔsi na ɔtwene ɛbɛboɔ na update ahodoɔ apa in the transfer no, yɛmfa ngu fam ɛmfa ma no yɛnim nkɔmmɔ. Afei nso game a ɛba so no, yɛbɛdi mu nkɔmmɔ kakra ɛwɔ yɛ dwumadie no so. Nti hyɛ yɛn anwummerɛ no nso na yɛmfa nsɛm pii ɛngu fam ɛmfa ma wo. Asra piesie ɛkɔ de ama Kole the champion producer, ana afei so Cobra àwọn bɔ yɛtwi dɛ ɔkyenkyen fide mfum atoto nneɛma ma nneɛma nyinaa atumi aflow kama. Manager Pius, yɛnkyerɛkyerɛ yie paa. Sanso na the man himself, Imajek, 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 yɛnkyerɛ a wakyerɛkyerɛ boss, yɛn ase yie sɛ ne wama ade pa sɛyi nso atumi aba sunyan. Ancelotti otie ne nka megyen ɛyɛ the billions di El Salvador. Yɛnhyɛ anwummerɛ ka wone sɛ English Premier League next season ɛne Spanish La Liga next season, yɛbɛ mɛsɛ yɛbɛfa ne live mɔ yɛ bi ahwɛ. Ɛn yɛn ni yɛde ba o, yɛbɛyɛ mu wɔnyɛ bi ahwɛ. Nti no ɔɔpɛ bi ahwɛ a, wɔakyerɛkyerɛ no yɛ wobɛ march straight to the studio so a yɛne wobɛdi nkɔmmɔ, wo monitor situation. Madrid fans no, wɔakyerɛkyerɛ, especially El Clasico flow saa, Chelsea ne Manchester United ebia next season yɛhyɛ Chelsea saa no. Man U di asa. O nti megu anim ase, yɛhyɛ Chelsea ne nyinaa bɛtumi abɛhwɛ bi ama nneɛma nyinaa atumi akɔ so. Nti next season no sɛ yɛbɛhyia na yɛahwɛ Premier League ɛna afei so La Liga no. Ɛn sɛsi ano debate na start, yɛntɔ obiara koraa yɛbɛhyɛ Chelsea. Oh, dabi. Ɛn mo yɛ ɛbɛ bɛtɔ ɛyɛ o, ɛbɛ ntɛ mo ha yi saa kɛdɛ o de amu ne yɛrɛ bɛhyɛ Chelsea bɛhyɛ mo bɛyɛ ɛyɛ five.